Ɔdɔfoɔ meda ase anapa yi me ne wadi ahyia ɛwɔ Attention TV so. Na na meka nso ɔdɔfoɔ wo ho yɛ deɛ. Wo ho yɛ deɛ me nso me ho yɛ. Onyankopɔn twe de abasa yi adɔm ɔde nkwa kyɛn. Na anapa yi atena ase deɛ sɛ me ne wadi ahyia yi deɛ nhyɛm a ahyihyi na ano wɔ den no ɛno ɛna me ne wo ba abɛdi kudu na yɛapɛnsɛmpɛnsɛm na yɛahwɛ ne siberɛ na yɛahwɛ sɛ ɔman Ghana yɛ gyinabeɛ ɛne yɛn mpagyaeɛ ɛte sɛn. Anapa gyeberɛ na to bo ase na me ne wo ni nkɔmmɔ yi nyansa mu ɛne aboterɛ. Mfa me ho abufuo, mfa me ho tan. Ma menkyea Carlos. Nea meka ne sɛ monkyea Dagati ma me. Carlos, asɛm aba. Asɛm a aba ne sɛ anapa yi yɛante asɛm pa. Asɛm a asi wɔ Kumasi ano ɔden. Na ɔhenepɔn a ɔwɔ Kumasi a ɛnɛ a me ne wo kasa yi yɛabɔ no tuo. Na mepɛ sɛ woa wode w'ani kɔtwa amansa hwɛ ba, na yɛba a matoa kasa no so. Meda ase, yɛnhwɛ mmra. Nka ma hɛn. Agye nso Bradwoa. Kwame awerɛhosɛm yi bɔ yɛn mu ba ne sɛn? Anɔpa yi na obi yii asotire sɛ oduruu Kɔkɔben Inside hɔ nom a, papa bi bi a ɔyɛ mfirihyia no bɛyɛ sɛ 40 kɔ 50 soɔ, nipa bɔɔfɛ bi agye ne kra afiri ne nsam. Yɛmaa yɛbɔ anan, na berɛ a yɛbɛduru ha nom no, ne din nyaeɛ yɛ Nana Ɔkɔforoboɔ Boateng. Wɔkyerɛ sɛ Kɔkɔben Inside hɔ ara na ɔte. Ɔkyerɛ mu sɛ ɔfiri Asuofoa. Na ɔsɛ Asuofoa Kɔkɔben no, kwan nwa saa, abɔ mu awie ansa. Enti Kɔkɔben New Site hɔ ano kɔkɔto ne dan mu. Mekyerɛ baabi pɔtee a ɔte a, sɛ wofiri Nkatia na worekɔ Kɔkɔben a, between Nkatia ne Kɔkɔben, Bible kasa wɔ junction bi wɔ hɔnom a Assemblies of God asɔre no koraa si wɔ nom signpost wɔ soɔ. Wowura saa kwan no so a sɛ wokɔ adu kakra bi a, wobɛkɔ bepɔ bi na wosiane no benkum so hɔ ara na papa no ne fie wɔ. Wɔkyerɛ sɛ ɛno da anadwo opiee kɔtɔɔ aduane nti anadwo bɛyɛ sononkono no ɔreba abɛwura ne fie no na amanfoɔ bi ɔrekyerɛ ma wɔtee sɛ etuo akasa. Na berɛ a wɔtee sɛ etuo akasa no na obiara suro sɛ ɔbɛpie. Enti anɔpa yi na mekɔhunuu sɛ papa no da gutter mu wɔ ne kwan ano a sɛ ɔno na nipa bɔnfoɔ bi abɔ ne tuo aku noɔ. Na adwoa ɛberɛ ɛbɔ a na abɛduru ha na ase fam paa. Anɔpa no a yɛbɛduru ha no na ɔkyerɛ sɛ firi ɛnora nonkono no anɔpa ɛbɔɔ nnɔnwɔtwe ne yɛwɔ ha nom na afei na na apolisifoɔ aba a wɔn aba crime scene ɛreba abɛhwɛ nea akɔ so wɔ hɔ nom. Enti apolisifoɔ bae ba bɛdusudusu ɛmo no. Na adwoa wɔ crime scene hɔ nom nneɛma a ɔhuiɛ yɛ ne phone a na ɛhyɛ ne bɔtɔm, ne charger na ɛhyɛ ne bɔtɔm ne banku ne nkwan ne nsu a ɔkɔtɔeɛ a na ɔde reba no. Na wohwɛ scene no a, wohwɛ a ɔgyina ne kwan no ano no na tuo no kasaa no. So daahyeɛ yɛ sɛ ɔreba n'akyi. So ɔba n'akyi na ɔbu hwe gutter no mu a, kyerɛ sɛ wantumi ankasa bio. Ɛberɛ a, na ɛberɛ a apolisifoɔ baeɛ na wɔbuebue ne soɔ no, wɔtee ataadeɛ a na ɛhyɛ no. Wɔn ɛna sɛ tuo no ne bo, n'akoma ho side hɔ nom na nipa korɔ no de tuo no guiɛ a Kyerɛ sɛ ɛnam so ama papa yi wafiri mu. Na wohwɛ dɔm a na aba abɛsi hɔ de som abɛgu so a, ɛdze adwo asɛm no, na awerɛho yie papapapapa. Ɔkyerɛ mu a ne ho kanni wɔ aburokyire a ne mma nnan a wɔn awo wɔn nyinaa no, wɔn wɔ aburokyire. Na ɔno na aka no wɔ hanom a kyerɛ sɛ wɔte akyire rehwɛ nea ɛrekɔ so wɔ ɛnnɛ yi nnipabɔnfoɔ bi atu saa anammɔn no. Na ba yɛne abusuafoɔ kasa na wɔkyerɛ sɛ Bɛɛfa afe nie. Kakra ma yɛ a ahoma no mu nyɛ. Asɛm yi a, asɛm a na meka ne sɛ, yɛne abusuafoɔ kasaeɛ no, wɔkyerɛ sɛ bɛyɛ afe nie, nnipabomufoɔ bi, nka wɔpɛ no aku no, ɛna wɔto fom no. Asɛm no kyerɛ mu a, wɔrepɔtee ma bammɔfoɔ a ɛsɛ nka wɔhwehwɛ mu a, nnipa ko a ɛyɛɛ saa no, wɔanhu wɔn. Ɛne sɛ, wei deɛ Kofi anto aka na ɔdi aba mo. Nnipa korɔ a wɔbɛtetɛɛ noɔ no di ne ho nkan a ɔto tuo aku no. Ɔbɛsi no deɛ, Apolisifo aba bɛyɛ nhwehwɛmu a wɔnyɛ nea obiara nkyerɛ no, na ne nua ba a odi n'akyi pɛɛ bere a yɛbaa kan nti na ogyina hɔ ma na akɔyɛ sum. Mom yɛntie no. Ɔsoro tia me mfiri ha, na ha na obesi me fie. Me kunu na bɛ 46 years. Anɔpa no mewɔ ha na me yɔnko baako baa ha. Ɛbɛfrɛ, ɛbɛbɔ me amaneɛ wɔ asuo fie a yɛfiri hɔ nom. Nti ɔbaa na ɔka kyerɛ me sɛ, Ɔbɛtoo sɛ asɛ Nana da hɔ no ntumi nhu so ɔyare o. Ɛna mese ah na ɛdeɛ wotoo no saa na adɛn nti na womfa no nkɔ dɔkta ansa na wabɛka akyerɛ ɔse daabi na wantumi anka no direct. Ɛna mesa mese deɛ ɛdeɛ meyɛ bia megyae. Nanso meba bɛduiɛ no deɛ na Nana ayɛ Nyame dea. Mebɛduiɛ no deɛ ɛmɔgye bɔ mo yam kwa kyɛ sɛ ɛbɛyɛ te sɛ hwɛ ma bɛyɛ anadwo no ɛbɛdu sɛ sɛ woda mogya mu a woyɛ ho hwee a ɛyi. Ne mma no deɛ ne mma nyinaa ni. Ɛna da hɔ no o, Kuremani, Kuremani bɛɛ ma na ɛde bɔdeɛ aha akata ne so. Kuremani bɛɛ ma fa bɔdeɛ aha na ɛde akata ne so. Nea ɛkyerɛ no kan yɛ saa aberante a ɔfiri mu ne nuabaa. Mesrɛ wo, ne bi akasa kakra akyerɛ wo, fa nyansakwan bi so akasa akyerɛ wo. Mesrɛ wo a, mete w'asase so wɔ Dɔmaa. Ɛyɛ den a mo na maa baabi tena wɔ Dɔmaa, asase dwumadi a mebedii no ho nti na ama m'asase. Menim sɛ wonnim me, ɛnyɛ sɛ wonnim me, wonnim me. Aa Dɔmaa, ɛbɛyɛ bɛtɛ sɛ deɛ asie nyinaa, Asantehene yɛ sɛbe bui sɛbe enya ado. Wo panyini. Na sɛdɛ n'adɔma, mefa, madi kan ano adi nkɔmmɔ bebree, madi kan akasa bebree wɔ TikTok so, ɛwɔ wo side. N'adɔma nka, this a time a, this a time a, this a time a, this a time a, n'adɔma, woyɛ mmaranim ni, ka bɛpɛ nyansakwan bi so na afa baabi na yɛakɔhyia Asantehene na yɛapa kyɛw ama wo sɛ wɔwɔ ankasa yie. Na Asantehene deɛ n'adɔma sɛ ɔne ɔyɔnko no no. Na dɔm a mete w'ase aso so, na na me koraa mete w'ase aso, na wontumi ntiatia mfa wo nni so. Na dɔm a me koraa mete w'ase ase soɔ no, me, ɔkofo bɔɔ, na dɔm a wontumi ntiatia mfa wo nni so. Na ɔfo afoforo aforo asantehene so na wode kɔ, na dɔm a. Nti na dɔm a bebrebe a woyɛ nyinaa nti wonyae. Ɛho sɛ dɔm a de hyɛ bebree, me mere yɛ bononi. Me, me yere, ɔyɛ bononi. Yere a meware no, na ɔyɛ bononi. Ti dɔma woyɛ sei, sei kɛti pro bɛma ma sɛ bebu sɛ benya ado. Asantefoɔ ne abonofo awareɛ a yɛwɔ awareɛ ho a yɛtete wo yi. Ekɛti problem wɔ adɔma. Wo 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 wode woyɛ nneɛma ama ɛde ntɔkwasɛm ɛne mente mo ho ase. Deɛ woyɛ nyinaa na adɔma ne kyekyere ne nyinaa ne mfa nkɔ nkamfua no. Ne nyinaa kosi sɛ n'adɔm adeɛ woyɛ ne nyinaa kosi sɛ ntɔkwa na apa abɔ ɔman mu. Aman mpanimfoɔ mpanimfoɔ bi tutu hɔ sɛ yɛbɛtu fo dɔmaa, ebi hyehyɛ w'akyi. Na n'adɔmaa wodi nsɛnhunu. Ɛyɛ mete wɔ sɛ so me ɔkofo bɔkɔ ntumi ntaakɛ me na ɔde akɔ santene no so. Baabi a mete mu na wo na ama m'asase. N'adɔmaa, menim sɛ me mekura baabi a mewɔ no kora n'adɔmaa wontumi fa patakwa asɛm wei ma me so. Ɛnɛ, this is the time a ɛsɛ saa anoma no a woyɛ wobɛgyae. Ɛdase, ɔhene yi ne din de Nana Boakye wɔ Kumase a ɔrepue na wakɔtɔ aduane aba. Sisi a me no kasa Santeman mu ayɛ manyamanyamanya. Yɛabɔ Nana Boakye tuo na mebisa sɛ adeɛ ama akye m'adwene kakra sɛ Ɔyempɔn deɛ ɛyɛ na ɔfa kyɛnse ne politics sɛ politics sɛ ɔkɔ abɔnten ɛkɔtɔ aduane na mebisa sɛ nti ɔnni yere anaa nana yɛ san dan ho meka san dan ho a as usual nim sɛ san dan ho yɛ baabi yɛ credit aduane na ɔhene pɔn sɛ kumasefo deɛ sɛ ɔmamfo ahemfo nni agorɔ Asanteman mu ahemfo Yɛbu wɔn kɔto wɔn because of otumfoɔ nti. Na na ɔte kraw te krawe so. Nti n'ahemfo no nyina anuonyam wɔ wɔn ho. Na ɛyɛ dɛn yɛ na ɔhene wei deɛ ɔpue ɛfa kyensee sɛ merekɔtɔ antemuna TZ tuo safi ma yɛbɔ no tuo. Na wei deɛ asɛm no wɔ werɛ ɛnna mete yɛ a mesɛ atɛkye TV yɛntena so. Ɛsɛ yɛma Dampare aso te. Na Dampare soma ne ne mmarima ɛkɔ hɔ ma wɔkɔhwɛ nnipa bɔnefoɔ a wɔtumi ku Nana yi ma Nana ɛkɔgye ne TZ adie ne yade yade ne yɛtumi bɔ ne tuo wɔ ne bo so. Wohwɛ video yi ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ awerɛhosɛm. Ghana nnɛ nnipa kunkum no adɔso. Nti mɛsrɛ sɛ subscribe channel no, like page no na nsɛm bi a bɛdrɔpo no yɛde bɛdom wo na yɛama woate na wo nso atumi de bi ayɛ afutuo ama ho. Aha yɛ Attention TV. Attention TV ne Nana University Foundation ɛna ɛwɔ yɛn akyi. Ɛnɛ megyina mu de n'anim akoe. Na meka ne sɛ follow me page yi na like na share na Awurade bɛhyira wo. Mɛda ase makra wo. Bye bye.